Audio Jungle. When you was animal movie, Munamum, Adia Bakupo was a Siwasua, Oman and Ninja, I had down bonus I told you, my also. Don't care. What kill what tomorrow 10 times a chama. What's all the crow who's so muscle in Ponaco Tito? Now, a down or a female who are sorry than be a woman. When you have here, Mammy Jabako, then also Jimmy Bako, then Jimmy Bako, which Ben. Your identification is someone had here, or say flesh has identification. When you pay me and say, Omo basin dey ka kire won ba na ye komu biem say ni pamian sanwe ba 28 ni identify won onso mu nyina wo ehwene ni ani enso ye hunu say enkrani ni yes togo ni enti kwawo togo na enkran yenle sa enipa enti ka say kire say we ni enti wu ma mi fu egino bia ma mi ewura ha ne so bia me yi ba nti omu bia be hu omu be wa enti flesh our identification we fie ni we kan your car bi nto bi etimi kire ne car me wa so dan your car de opel me wa na na me de ne Highlander hello hi yes I'm high yes and this cars means that it's when you will be added. You painting the color said, dear, it's true. And the Chamu Tina, I saw na flesh our poor and said, I've been Tina Mutasol Memoir. Wake us away, you wait, na canality no, Honamuno, a doing to say, Honam di Mumu be Bakwa reason. Eduma ba kono no tu o ma ntimi wura nyankopon ahimiem tu tre osawo mpapa mu otimi kire de ye ne dia ba nkonkunu asuboni ensumo subon afa yenwe ye hu ne sane ma guto ne we dia ne ya red we ye blue we ye green na bo ne da fanso ni bra we ye yenina pillars by church for we suban ode buy na we blue we dey red we dey green ono mu dey ko boss o ma di Yesu adi ya bo wasu ewo Yesu Kristo din mu famin ewo Yesu din mu sa peda ebra so bon sam ma Jesus hallelujah praise the Lord and ya bonus about all, you who say people are far now, some fall. Young fan who know the Numa Pedano. But your money is in dot to dot, and I want answer, and I saw young Koyesu, your boss, oh yes, Christo, a dream, pardon, such them, Peda. Honestly, you, efo ya kokko ne tutu mi nako yanko ya bawasu ewo Yesu Kristo din mu ono so ade ne ewu ye afo pen na film na bi in film afi monka ni nyina mfra monka mfra fa chance tire ni bra fa ko dina afi bia nko yini bi in film obiya tuma yini die yes tuma say yankwaje wojuman awie pay anase wie pay our second level that was say head ko yako
hello and the Paul said but money young quite young way to money day complete it we accept it me chirama den satram we accept say enema no dey kike pipa we mu no this is mu dot if you dey me sia na me kasa kire no wa man nsa so say on fa bie mu nya dai ensim bie badada na wo mu dey nya dai ewom eno no dey be nu nsuo ni mu no wate ase nti biye hwan nsa won san fa bie mu enko sisim ba wo be free nsuo ni mu akono da wo pipa na da wo nti John hande ya ma Jesus hello to another level second level ani de ye ku wiye paye enka ye hwe division emma ni discrimination emma na me momra pipa na wo afo bi ansa yi fufro pipa ni nyina awo ya bo insomo subo na wi ama na wo aka oja ani de be okonkron aka oja ni de okonkron hona Peter ebe kasa ase ebra omuko twe radio ni pompa ya nkonkron ni oja ni sanwi ya no omunya nkwa ni Peter mo na we ti ko kasa na hinye ni be hwan dia we die nie nyawo dia so nyame dia ni bi pa ne kokko no bi pa ne red no ni bi ni blue no ade no so da so tue ma ye hunu ento wase ono de odi meti ba no de odi me da tu sa he se ni ni na he sa dia na bra you quartet 18 as I say obian ka say verse chapter 4 verse 32 ko oso no bebre a wagidi ni wona kuma no nkra ye baako omu bebre a obian omu bebre a 1 2 3 a omu gidi ye no akoma no nkra ye baako omu akoma no nkra ye baako eno omu kra ye baako obian a afo obian me yini de you there? Oh, there no way. You there? Sir, and your mommy and sir, red, blue, and a green. I didn't see. I see. But the meaning I had and the whole world from earth to heaven, from north, south, east, and west, the ability to make oneness and as a unity. What? No, in Christianity, Holy Spirit is what? And so far as I don't have Holy Spirit, don't come and tell me, sir, you should be one. What's the woman now? Come here, about co only. After will be a million dear. Me bonny cocoa, me bonny to me channeling by the Omuyina ya dia baako to asobra o biara nkase de o eyo no ale na obia nkase de o eyo no ale dia enti afi we nkyere ne dia no onkase enie na no bia ehu omu kra ne kyere ma de baako sa ni pam ye nu we na me ma o ma de baako tishu no e kwati bi bra me mo ma de baako ade baako we say omumi ensa enche ana ode let's take a pen kura ana ode ade baako nipa miensa ebe che ade baako ebe possible but ebetima possible hello enti nkonkuru mu no ana nkonkuru nantie ni na subo no nkonkuru mu nantie no
unza didi ekura mu didi ya na pese ohemu a anra ntokwa besi utimi ge didi ya na ai obi afa no be Babia Asia Daninso, Yetimika Sansu, we are fetching. Hello, and soon we are fetching into a say, and we now come by year back because and soon they was adding number we red back, we green back, and they say, I didn't you. You and I are one. To me now come at the year back. Two na bia I say no man nyina ba ye kwasafodia na asomafo de tumi kase de Awurade Yesu Kristo wo so na asomafo ne dia bai tumi kase power what the tumi dia kase e bi dia Awurade Yesu wo so Awurade Yesu wo sɔreɛ ɛho adanseɛ na adom kɛseɛ wɔ nyinaa so na adom kɛseɛ saa adom kɛseɛ no na nka mesrɛ ma church amen sɛ saa wo sɔre adom no ka mmra wo so ɔno akora ɔnyini wo ni nti wɔanye so nti ɛno na Yesu masa Bible is a mathematics o nti wɔse da no mahu asɔre da bia wɔ n'anim because nyinaa ɔnkonkron so bɔ no baeɛ no yɛahyɛ da no yɛ baako but saa nso so bɔ no deɛ yɛda so wɔ identification nti wɔn a wɔbɔ so ne mpom no kwade ne wɔaproche wɔ biara nti na wɔasi Methodist nko Roman nko Pillar of Zion Church nko wei yɛ me dea wei nyɛ me dea wei nyɛ me dea wɔsɛ hwan ne Apollo hwan ne Paul enti honam mufoɔ no a ɔmbɛfra yɛ mu no nti da bia problem ɛbɛkɔ so ɔmo na bɛtumi akyerɛ sɛ wei yɛ wei deɛ me fie wura aba no akɔsi so yɛyɛ problem na sɔfo sam de sɔ bio baa ho na mekɔgye suda mattress bɛrɛ ɔmu bɛdaa so akɔsi wura aba mu a ɔhwɛ saa na sɔfo sam da so wei yɛ dea ɛna ɔsɛ akɔsi mu dea yɛgye bɛdaa so wei yɛ de bɛba yeah, if you don't go for me, what's the idea? Or just a woman that's on the idea. The who? If you say, yes, you become, or say, people don't and the material of people, when you're back, send your money. Into medium saying that you won't conquer not by new minting. They are three, but you can't see their difference. Because of the fire in three other than one. The next simu na ya bone no so ano so asa ya dai ase enti won konkronkwa ne timi hili abufuo enya futuo yem fa black into kokomone it takes the Holy Spirit yeah this was she people na was see enjoy wo mu nyina enti we doman no sister enya dru tablet and the stop ensanom to bano or waton semunu baby on to me it takes the fire and what is that fire is the Holy Spirit. Amen. Sanyem abia ba ku we omu be che enyi ba se tweda no tumi na edane nso a yebetimi acha ma na se ntumi nche na ne chen ne se enso a ahia ye che obitimi ka se we ye fe we nya fe obitimi aka ni nyina aka bu ma ye de baako enso ani mo nyam ye de baako enso gidie ye baako nti ade ne se ekudom se ne ye tedia obeka se so we de so teme we ye sisemi ne de ne ha ye fi ba se ye ma honkonkuru bam you change and to the nso a ye sawe de man we ntimi nkasa me nso ne nye fe tina last year figure wa me catch am on the Bible say entimi ayira ne da in the church if the sword and chinene de yera or say the na de be say nchine enye matwi biom this way that and the church awon konkro enim is not a church. Is there any flavor in the white head? No. Job na kan say e demo ko sobufuom
timamaku no moba onamua tina leadership we pray and choose yebi o ya akura kiti o ya akura kiti na se do ni onto asemo yitwe ni pa nyansa na won konkro ayeda yi asanama yes ye dispensation we no ye nyi won konkro mfiri bibia mo o we no say let us walk in the spirit. Let us live in the spirit. Let us pray in the spirit. Let us think in the spirit. Let us sing in the spirit. Wow. Na ebra na ba na nya wie du say enkwara so me da so da ja na ohuhu me dia ikrom. Ti se wanya ye di kan na ko hwe bi akire no. Ye di ni nsuo mu no. Ye dot no. Let us pray. Owie fa nsuo no ne sapa ne bra. Owie no kan say afi samu tenani mu. Na se me sam so etena mu mu a. Bibi biara mu bi sa no etani din ye ma di din. Do the sry na so ko wuro man ya. Ni nya sa nkura asesem no. Yes. Na mu nya abosom koto no. Wa say mamon koto nsole honi ni statu bia ye ewu wiem asase so na asase ase because e wadi hu say ebire bi beduru a ye be ye ono an statu so ono ne gina won ti nipa koto nsole nto nyansafo. E no say ade bi ye wo soro ye abofo ene nyankopon. Enti so bi ye angel statu say bakoto sore na e bosom. Yes. Roma for you now some abosom. And I say there's no other way apart from Jesus. He is the light, the way, and the truth. No one comes to the Father apart from who? Jesus Christ. And I say the people that move the son or the other Dimu, one can marry. Who is Mary? Mary will need post to be our heaven. Yes. Mary is a human being. Now even though Mary knows that who is no, he gave birth to the flesh, but God provided the son. Okay. As if for unto you a child is born, for unto you a son is given. And our Bible because for God so loved that he gave. Remember in the way, yes. Excellent. So mama e ko Roma sugu so kan su nyai. Kachira no su nyai. En so nde bi wa ya busun som pa asole. Me ai ba ko wadin pa se me se ko ka che so howa ta ba pa no kwa de mfa na wonchen papa penu pa wa ya so ya so fo kwa wa sa wa ni na kwa kitikiti wa fa na se oba he no na wo se ewe no ai o muso ya nkan sa so fo azeme me si the whole world and you say so ni ebu hallelujah. Enti osisa wo tena mi mu na me so mi tena mu a he nsu ni sapo na e bi afra no yi nsu ni firi mi ebe abi nsu ni ya sapo na sapo no so ye nsu enso na bi afra enti osisa wo tena mi mu na me so mi tena wo mu a wonderful. Hello. Hi. Enti the man here dan say etoda because of the grace mama kwa ma ngunu jabo me so I can go with the water. Ni secret wo say me de rubber e se nsu we mu a nsu ni bi beba rubber na rubber no so akomiti say etoda o metinya peja bottle na firi ni nsu na ba bottle ni na me de nam me wa ena etoda so a bottle ni betinya dansu ni nsu we so the bottle na ya dey. Into a system of the whole woman number, no Rano be a say. Anything I told her, yes, you to pretty Holy Spirit. No, but now only be taking all control in here, and no, no, I feel something once and he's going crazy. And was a man of Morons and Emo Munyama, what they by that then you die, and no, didn't know media, Massa, no control. And no, no, they also won't. A man this said there, maybe I have a bomb pie, we are the Suyan here, and I said, yeah, all the year a deliverance be while Utimi stop. Bomb pie many times, how to stop. Who there be a dream? Hallelujah. That's what the phone, that's what the work we have now. That the new control, that we only control. And the 4 o'clock, I'm not doing what them saying what the work. That's what Babu be says, I see you for the more. Nsuo no da so wo de yin wem bottle nsuo no bia be dim ba da we mu kwade ya only turning point
ɛno na otimi de wokɔɔ soro na wakɔkyerɛ wo nneɛma ntabusafo mbiremu deɛ ne koko bɔne da so to ne so no konkon ne ogya so bɔ no ɔnyɛ dɛ onyae deɛ n'ano ha no no ogya ne nkoko so bɔ no ɔnyɛ dɛ onyae deɛ ntɔkwa ha no nkoko ne ogya so bɔ no onyae na bibia so ntimi nse saa de na apart from Holy Spirit and fire baptism. Third one ayɛ pɔn ɛyɛ bibie ne deɛ no ɛno so ni ewiase full of darkness bɔne nsu yɛnante te sɛ deɛ ne yɛpɛ yɛ nananom mu da su nyinaa yɛ bɔne adwamammɔ awadeɛ mmienu tantan te wei yɛdware yɛn ho atena asɔre fie nananom di communion kɔmpaebɔ nso ɔmantimi anyɛ adeɛ tene ɔmantimi anyɛ kronkron te saa bibie wei sɛ mahuru bibie wei yaa nepɛ sɛ yɛ fitaa abusafoɔ mebisa mo ɛbɛyɛ mehoro na adeɛ akye na adeɛ asa mehoro ama bibie no nyinaa saa menhu deɛ but when in the Bible says with God all things are possible na mmom sɛ honhom ne ba mu a sɛ ogya ne ba mu a na yɛtwerɛ gya to saa bibie tuntum wei mu a ɛhyia a ɛbɛda ne deɛ bɛyɛ so ne kala yɛ sɛe Right. Wonderful. That's the work of the Holy Spirit. That's the work of the Holy Spirit. Bisafo enti sɛ yɛde wonam ɛda so nam deɛ a ɛne yɛ church ne ɛbɛbrɛ enti sɛ asɔre mpanimfoɔ yɛ asɔfoɔ moka sɛ modi nsɛm no nyinaa akyi a mobɛwu. Hello. Hi. Me, I'm so sociable, but I'm not friendly. That's my nature. We are so sociable, but I'm not friendly. You obia ya mami, obia ya auntie. Bama bia ya eja. Bia ya mimi ya na me namfo no. Ba me na wie na me pon ko so me dem asa.